Yɛte kurom ha. General ka kyerɛ yɛn sɛ any idiot can go to court. Any idiot can go to court. Wote bɔfra ase? Yes. Kwasia bi bɛbɛtena kɔ court. Na yɛn na yɛ Saa tam na ɔmo power ne kuta wɔ. Tie. Yɛn na ne yɛ pray for, yɛ pray sɛ ɔman no bɛyɛ din na court no mu nkɔ na so mba no. Ogyina simple edie na ɛsɛ sɛ any idiot can go to. Ɔno na yɛ finance minister. Ɔmɛki wɔ statement sɛ ɛwɔ Sunday 31st March 2019. Ka kyerɛ yɛn sɛ we are not go to IMF so far as he is a finance minister. Yɛn kɔ IMF so far as ɔyɛ finance minister. Yes. Nti now no yakɔ IMF. Mama wo date na. Sɛ ɔka asɛm no Sunday 31st May, sorry, March 2019. Sɛ yɛn kɔ IMF. IMF so far as he is the ɔyɛ finance minister. minister. Na kyerɛ sɛ now no Ken Ofori-Atta afail Ghana, nti ɔno ara nfa ne resignation letter nkɔ because Now- ɔse ɔ ɔ ɛhɛn. Mapanin Nana Addo also address ɔne amampanimfoɔ yere mo edi nkɔmɔ on the 31st January 2019. Ɔsi we will not go to IMF so far as I am the president. We will not go to IMF so far as I'm the president. Na mmea mi nua panyin Honourable Kennedy Agyapong n'asɛm nie, ɔno nso ɛka 22nd February 2022, ɔsi only failed government Only failed government goes to IMF. Only failed government goes to IMF. This year. This year ya na Kennedy Agyapong so kan yɛ. NPP government is not fail, is not has not failed Ghanaians. That is why he hasn't gone to IMF. Nti now na yakɔ IMF, meaning sɛ His Excellency afail yɛ. What's the NPP government? Obiara kɔ ababa OB4GHTV, the name still remain ɔbɔfoɔ baako pɛ. Ɛnɛ ɛso yɛda foforɔ Awurade de ama yɛ kɛtɛrɛma da abodwuma a mogye di afiri sane. Ɛnɛ sɛ yɛde aseda no bɛma Awurade. Me nsɛm me mmerɛ no, mewɔ asɔfoɔ kuku da mmienu wɔ yɛn nkyɛn wɔ ha. Ɛnɛ Ghana deɛ wawa ne tua sɛ Ghana deɛ ɛda yɛ akoma pono so, nti na mpanimfoɔ kuku da mmienu da biara nɔpa ɔmo sɔre bɛtena on Apagya Morning Show na OB4GHTV ebreak this news, first news ama all viewers a wɔhwɛ yɛ sɛ Ghana now is going on IMF. IMF sɛ on a previous discussion we talked about it and we realize sɛ the way a Ɔkyegabi ɛne yɛ didi di nkɔmɔ kɔ no, opia yɛ adwene ɛde akɔ ɛde yɛ adwene esisi yɛbɛkɔ IMF, and now lo and behold, now Ghana president a ɔda sɛ they should go on IMF. Awaso ti adɔfoɔ na nkɔmɔ yi waa na apia wadwene sie so o sɛ baabi yɛ bɔ kɔ ne deɛ IMF naa na yɛkɔ. Ɛna now breaking news na aba sɛ yɛpia yɛ si hɔ. Ti adɔfoɔ de na ɛsɛ deɛ ɔman no deɛ aba na aba, what has come has come. Yo, yɛkyia atiefoɔ na afei mekyia Worldwide Evangelical Seminary a Nyame adom a kyɛna week yɛyɛ yɛn 24th generation graduation ɛwɔ Apotogya. Nti wo a wohwɛ biribiara wopɛ sɛ wohu sɛdeɛ yɛhyerɛ asɔfoɔ a, Apostle Ebenezer ɔne school no ne na administrator. Administrator. Ɔno na ɛdi saa adwuma no. Yɛn nso yɛde yɛ yɛ yɛnim ɛkɔtɛ akyire. Yes, rep de bɛta. Ɔbɔfoɔ mu naa no. Ɛtaa hɔ. Yɛ invite me specially OB4 GH. OB4 GHTV is coming live. It will be ɔmo there. fa ma yɛ na yɛmfa obi ama wo mu na ɔmfa no na ama yɛ na afei mede nkyia ama watiefoɔ ɛne wahwɛfoɔ nyinaa. Ah, me nua baa baako a ɔwɔ Akoma FM, Nana Kunadu Yiadom, ɔno sɛ ɔyɛ product from Worldwide Evangelical Seminar. Oh, David wow. post baako ɔsɛ papa papa, that is where me wie mɛyi nam sɛ yes. That is the best place a nti na ne life ne bi biara. Powerful. Ɛna yɛ ɔyɛ ɔbaako respectable lady a me respect. Yɛ ɔbaako nso wɔ Adehyeɛ FM hɔ. Ɔno nso the host to Preaching Encounter. Sɛ Mama Florence. Lady Ɛte Reverend sɛ Florence. Worldwide Evangelical Seminar no ɔwɔ product akɛseɛ a OB4 GHTV so so yɛ so yɛde ɛho akɔtale ho ne deɛ na ɔhunu sɛ biribiara sɛ na Apostle sɛ yɛkɔ IMF. Yɛde Kristo ase. Deɛ ɔde yɛn abɛdu nie, Ebenezer. Wɔfɔ sɛ naanu bɛka kyerɛ wo ha. Yes. Sɛ Ghana will go to IMF. Yes. Osika no, wɔn afa kwan bi so akyekyɛ. Akyekyɛ ama no asa. Adi awie. Yes. Nti wɔn rekɔ sɛ mpo sɛ mpo sɛ. Yes. Aban no abatoɔ no anyɛ yie mpo a. Mm -hmm. Aban a ɔbɛba no, ɔnnya sika nwia. Yes. Ebi na NDC foɔ kɔyɛ yɛ no a, sika bɛka ɔman anim, ɛma yɛde bu ɔman no ho bra. Wɔn nso di wie yɛ na wɔn de kɔ IMF. Sɛ mu nim o. Atiefoɔ no ahwɛfoɔ no wɔn nim deɛ nti a. Yes. Sɛ nti na yɛanya wɔ ha sɛ biebiem kakra ma yɛ. Ma mpanimfoɔ no sika no wɔn kyɛ deɛ hɔ no edi wie a. Yes. na emu yɛ den a na wɔn de yɛ kɔ IMF saa no wa wa wɔbɛba akyire no wonya bi nfa nyɛ hwee because the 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 international monetary fund no they will give you the direction a wɔde ɔkɔrɔmɛ no ɛbɛkɔ. Wɔn bɛma osika anaasɛ wɔn bɛyɛ ɔdɛ. To to some extent no yɛwɔ fund bi a yɛde ma wɔn. Wei no koraa no yɛbɛtumi anya bɛyɛ $790 million. Wow. Mm. Nom de ma nom so asa abɛtene ho asa akyɛ. If my memory is my memory and, right. and I stand to be corrected. corrected. Yes. But yɛbɛtumi anya not less than $795 million. Mm-hmm. Yeah. Ne abɛkyɛ adi. Yeah, you see how it is now. You know how it is now. Ɛkɔgye wie a na ɔmo wɔmfa wei fa nyɛ ɔman yi afei deɛ aka biara no ɛsa no yɛ no. Nti ɛno na wɔbɛ baako no ba excellence ayi Mahama administration a na afei deɛ wɔn kyerɛ sɛ ɛnfa nkora ntua workers wei ka ɛnyɛ sei ɛnyɛ sei no nti saa na ɛsɛ ɛbɛkɔ mu bi. Te sɛ deɛ wote wo fie nanso yɛ yɛfrɛ bi house arrest. House arrest wohyɛ fie wompie. Wompie ɔno na ɛkyerɛ wo sɛ afe biara di sika sei mhm. bosom biara di sika anɔpem sei wodi ɛma no tra a wafom mmara mhm. nti ɛno no ama bɛbɛyi wɔn nsa firi obi bi ase na ɛgya ɔman no ama wɔn kɔ sɛ ɛyɛ kuo na adwene nti wɔn na ɛkyerɛ ɔkwan a wɔfa so a wobɛdi sika na adeɛ baako a ɛwɔ mu no sɛ mhm. me deɛ anka IMF no kɔ no nyɛ me problem o mhm. because sɛ kɛnɛfo ɛtɛ motumi ɛyɛ economy no yie a mhm, anaasɛ sɛ sɛ tɛpɛ mu bɛtena so no wɔtumi yɛ ne yie a anka ɔman no ankɔ IMF na sɛ aborɔ deɛ no firi previous na asa abɛka na government bɛn na ɔwɔ ɔwɔ hɔ nom ɔsɛ ɔno deɛ ɔno no ɛɛ ɔnyɛ ɔyɛ genuine mhm. deɛ meka no sɛ sɛ yɛn a yɛte ha no. de ɔto boɔ no bɔɔ no no mpanimfoɔ no na wɔn di akyire no a wɔn de wɔn an. Baako pirae ɛna 10 million bi bɛn ɛna ɔkyeɛ no kɔhyɛ prison cells cells na yɛsɛ kɔm deɛ no paa wɔ tear gas no. Yes. Fa no kɔ hospital. Apirapira opira nti ne nɛgɛ nneɛma bi wɔ no ma wɔ sɛ hwɛ hwɛ ne ka 10 million. Yɛto bɔtɔ mu a sika ɛhyɛ bɔtɔ yɛ 5 5 cedis. 5 cedis ɛna ɔde kɔ dɛm. Ɛna kɔ demonstration. Yɛ sɛ kɔm aba. Ɔkɔ wie nso no na papa na ɛyɛ IGP no Dr. Dampare na n sɛ akɔa wei wammoa no a bɛka hɔ. Ɔfrɛ no sɛ ɔma no 10 million kɔtua aka no. Owie no ɔsan ma no 5 million sɛ fa hyɛ wɔ krakye. Afei krakye no ho ne ho dɛ ɔsɛ yee dɔkta sɛ mehu yi a nka mankɔ. Kama Meka bɛsi asɛm so. Yɛtie. Woyɛ demonstration. Na cameras a camera a Ghana ban ɛde sika a install cameras ɛwɔ kurom Nkran kurom. Mo sɛɛ no. Na obi atumi afa twedeɛ. Sɛ wonim a mebɛki ni so akyerɛ wɔn. Yes. Ebi fo ti. Dabi na ka asɛm wo kura deɛ bedwi nipa bi ho a woyɛ demonstration ne for ɔman ne mpuntuo no. Obi afa sɛ sɛ adeɛ na ɛbɛma ɔman na yɛ. Obi afa twedeɛ. Egyina so etwa ayi no camera no mu sɛ bɛyɛ a ɛnkyɛ no. Ɔsɛe Ghana agyapadeɛ na aka. Wɔsɛe no. Yɛyɛ toɔ no a yɛsu sɛ ɔman no nkɔ yie nneɛma no nso yɛn no kakra na yɛ sika na yɛ no nso. Mimi nim sɛ saa by time kura sɛ IGP na ɔtɔ dɛn o sɛ ɔbɛtumi ɔbɛtumi abibi ama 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 Ghanafoɔ ani aso a wɔn mu edi anim na ɔsɛ ɛkye wɔn. Yes. Saa ara Ghanafoɔ no wɔn a fɔm ara Ghanafoɔ no wɔn mu edi anim sɛ mpanimfoɔ no a yɛ wɔfɔme demo no ɔsɛ ɛkye wɔn nyinaa. Wow. Because eh, adwene a ɔde kɔɛ no sɛn. Ɔman no nkɔ yie. Now ne man no nkɔ yie no, adeɛ no yɛ nneɛma yɛ mmienu yɛsi esua. Wokɔɛ a mmienu na aka na ɛwɔ hɔ no nso so yɛkɔ akɔ. Saa camera wei a ɔmo install no NDC foɔ bɛka sɛ ɛkɔ no deɛ. Ɔman yi mu ayɛ den a terrors efiri abɔnten ɛba man no mu na camera no bɛkye wɔn no. Wowo dɛ mo nti ɔkɔtwa kam ɔkɔ ɔfo afatwedeɛ na kwaban nso atumi asɔ twene dɛ ama nipa gyina so na wɔfo akɔtwa atete kama kama no nam mu asɛe no yɛwie yɛ sɛ ɔman yi ho ayɛ den na na bisa bisa sɛ saa aboba no a ɛbɔ no to yɛ no ɛna firi baeɛ because ɛhɔ aboba ni hɔ they want to just destabilize the country yes ɛnti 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 ntie IMF no ɛne o you are going to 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 yɛkɔpɛ sika ne deɛ almost $800 million. Nyɛ saa de aba aba abɛtuatua unnecessary ka. Yɛbɛ so a saa campus no. Yɛbɛsa afɛkse foforɔ. Ah, ɛbɛyɛ. Nti yɛakye. Mo saa de tete budget foforɔ aba abɛbue kom. Ah. Ɛyɛ one city kura. Na saa kama wo ne wo ne budget. Ɛbaa wo ka kyerɛ mbɛhyɛ Kumasi ne Ghana no Kumasi ne Nkran ayɛ no it's not it's more than $120 million. $120 million. More than that ka saa kama bi fone so saa no. Ɛna yɛsɛ no. Yɛde kɔ ayɛ mo sɛ de bɔɔ den ɛnɛ mo asɛe no wɔn ba no saa kɛyɛ sɛ. Yɛ saa de foforɔ ba what will you say? Ɛdi obi fɔ ɔbɔfɔ sɛ ɔman yɛ ho ɔman yi ɛ. Sɛ yɛanhwɛ yɛn yie na yɛamma yɛn ani ankɔ saa nsɛm yi so a, yɛn bi yɛn ne esuma esuma ɔman no. Yɛn bi yɛn ne esuma ɔman. Prɔfɛt Nyankagya, wayɛ din, wayɛ din, asɛ wayɛ bosoa, nneɛma haw, Ghana ɛtete o, yie mi nua, abotrɛ, cause nneɛma kyerew, kyerɛ w'adwene kakra wɔ ho. Meda ase. Na meda me nua no nso ase. Na ɔka kasa bi na n'anya adwene da. Nti ɔyɛ tie o. Efie bia mɛnsa wɔ mu o. Ne deɛ nokorɛ. Obia nso ni wiase ne ba yɛ. Mhm. Obia ba nyɛ. Yɛfumbɔne wɔ wɔ anim sɛ masa. Wotie ne yie. Mpanimfoɔ se mhm. sɛ obiara wɔ ne din a mhm. edin no obiara wɔ deɛ edi akyire. Metie ne ma tie ne yie a wɔse leaders a odii saa demonstration no anim yɛnkye wɔn leader ne nina w'anim sɛ kɔdi nsɛmɔne daabi ah, ɔsɔfo bàtò tie o mepa kyɛw mepa kyɛw woma me wie ya eh, ma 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 woma me wie ya ma me mboa kakra mepa kyɛw mepa kyɛw ɔn sɛ leaders ne deɛ ɔmo di w'anim sɛ yɛyɛ demonstration demonstration nso deɛ yɛyɛ a leaders ne focus deɛ ɛbɛma dwumadi no ayɛ dɛ awie ayɛ successful ɛno nkyɛ sɛ wakɔdi wo nsɛm ɔne a yɛnkye deɛ ɔno ɔkɔdi ne bɔne no. Sɛ yɛka sɛ obi yɛ leader a ɔne sɛn? Leader yɛ kandifoɔ. Ɛhɛn nti wodi m'anim na ne mekɔ baabi na adeɛ no a yɛrekɔ yɛ adarɛ te sɛ yɛrekɔ akɔ akɔyɛ biribi sei yɛrekɔ no yɛamfa scenario anka mu sɛ yɛrekɔsɛ biribi nti sɛ leader di anim na ɔhwɛ neɛ sɛ deɛ ne sɛ sɛ adeɛ no a yɛrekɔ no na nea ɛka agenda no ho na sɛ apolisifoɔ no mu gyina hɔ nso ma yɛbɔ ɔmo bɔ ɔmo ho ban no nso nim ho bi sɛ saa na woka deɛ sɛ apolisifoɔ no nso yɛ leaders a wɔdi wɔn akyi ɛprotect wɔn protect wa mepa kyɛw o tie o meba meba Police a wɔn di anim no, wɔn ankɔ sɛ wɔn kɔ de camp demonstration. Dabi. Wɔn di wɔn kɔ yɛ ahobanbɔ for the nation. That's right. Protect obiara. Police is in to protect. Hwɛ. Ɛna wɔn protect wo no. Ohun sɛ wɔ sɛ aban adeɛ a police no. Ɔwɔ kura sɛ ɔ yes. Ɛsɛ ɔkyew. Ɛti sɛ camera si hɔ me demonstration wɔn kɔ I'm not against it. Me ni problem. Sɛ wokɔ demonstration sɛ ɔman no nyɛ yie na adeɛ baako na aka ɔman no mu no so wo demonstration a wokɔ no wode kɔ sɛɛ saa adeɛ no deɛ ɛyɛ no no. Tie me menka sɛ tie me tie tie me ɛyɛ ma me nkasa wɔ ha mo yɛ adwuma no akɔsi bɔne mo ma me nkasa nsi ma me nkasa nti tie o me se nipa na wɔyɛ saa adeɛ no yɛ wɔtwa adeɛ no yɛnkyɛ no ɛmmerɛ ne ne ni but nyɛ leader na ɔno wɔnam baabiara bi a saa tam a moment no nka panyin bi ɛna ɔmo kasa saa na wokyerɛ saa na mekyerɛ no okay wogyia mi a me ma no me me yie o ma me nkira hɔ na wie na bra ma me nkira na bra ma ma tofo bakyɛ ma me nkira na bra oh yɛnkɔ yɛnkɔ deɛ nti a bɛsi yɛnkye mpanyinfoɔ nyɛ nie okay aberanteɛ no a ɔkye ne kɔhyɛ puru kɔhyɛ sɛs no mpanyinfoɔ nyinaa nim sɛ ɔkye wɔn kɔto mu panyin bɛ na esi ɔkɔhwɛ aberanteɛ no obiara nkɔ hɔ That's sɛ right. ɔbɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔna soma no sɛ kɔyɛ na mmerɛ a Sammy Gyamfi mu yɛ press conference no ɔhu sɛ baako de ba ne kyerɛ ne nsa. Sɛ sɛ ne nsɛm abu a ɛda do kum. Yes. Wohu yi. Mehu saa video no. Mmerɛ a sɛ ɛka asɛm no, wohu sɛ krakye no ɛyi ne nsa bɔ ne nsam. Oyi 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 fira yi mu bɔ. Dabi ɛdɛm ɔbɔ nsɛm pa pa ana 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 ɔde wa. Attention ankɔ hɔ bɛt. Media for de abɔnhwɛ ne ma. Na yɛn bi no we take this charge. Nti ɛhɛn wo build akɔsi sɛ because. Sɛ one panin a wɔn nsa ma buo. Wontumi mmɔ nsɛm. Ɛdɛ wotumi kɔbɔ wɔn nsa abere a obi kasa. One factor one no. Two obi a ɔkɔ demonstration ɛyɛ dɛ na etuo bɛhyɛ wo ho wɔ nom. Etuo wɔ deɛ ɔkɔ demonstration no ho. Mpanimfoɔ no apolisifoɔ akye no. Ɔkɔ demonstration na sɛ adwebɔne ɛna otirim a. Nfa tuo nhyɛ ho. Afei ɛna wɔn sɛ camera. Yes ɛno saa nneɛma no mmienu. Nti sɛ mpanimfoɔ no nyɛ mpanimfoɔ no papafo mpanimfoɔ no na ɔsɛ yɛkye wɔn na wɔn tua saa ka no ma yɛn. Wokɔ demonstration a yɛntoto boɔ mɔ polisifoɔ. Yes. Yɛnsɛe aban agyapadeɛ. Yɛnsɛe wɔn wɔn buses. Yes. Ɛna sie ayɛ saa ma sie yɛkɔ IMF yi o. Apɔsɔ ɛnde nti nfa nkɔ IMF. Ɛdeɛ kɔ. Aba bus bi. Ɛdeɛ kɔ. Amina baako bɛ ɛdeɛ kɔ IMF. Na kamera baako na kamera baako bɛ na yɛyɛ no yɛ nsuo de sɛn $220 million. Yeah. Ah, nyɛ saa. Sɛ nyɛ ne nyinaa na sɛ yɛ. Ɛnɛ na mehwɛ eh, Reverend Victor Kusi Boateng. Yes. Ɛwɔ Angel TV anɔpa yi. Yes. Na ɔkyerɛkyerɛ National Cathedral nim. Mhm. Na mesere mesere kyerɛ saa mesere. Yes. Ɛno du ha ɛbɛka ho asɛm. Ɛbɛkasa ho asɛm because. Ba me besi besi me nua eh nyanka gya so sɛ. Mhm. Ɔfo. Mhm. Me a mete yi. A si a nna me no me na yɛ asɔfoɔ. Na sɛ me masɔ ɔba anya problem makyerɛ no sɛ asɔrɔba sei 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 na yɛyɛ no sɛ asɔrɔba no problem ɛba a wogyae kɔ anaa wonya kɔboa no kɔboa no bàtɛ wɔ sɛ dɛn wogyae kɔboa no thank you me meyɛ obi a masɔ bakɔgye loan mmerɛ bi ama loan ɔkɔgye yɛ no wantua mɛkɔtua loan no. Yes because ɔde din because even yɛfa as worldwide evangelical seminar nyɛ example sɛ sɛ sɔfo bi bam na ɔbɛyɛ ɛnea yɛte no wie na ɔbɛyɛ nneɛma ho a school no wɔ the legal right sɛ otumi kɔgye license ne free. Yɛgye koraa. Yes. Magye bɛyɛ magye bɛyɛ nan deɛ. Yes because woyɛ saa na wota ne si the image of the school. Mpanyinfoɔ na saa adeɛ no ɔkyɛ taki wɔn sɔfo. Mate wase paa, bɛyɛ so mpanimfoɔ deɛ ɔsɛ ɛtake wɔn. Meda ase. Hwɛ adeɛ no a yɛreka no yɛntie ne yɛntie ne yie o. Ɔhu sɛ dɛn na ɔmo interview guy no a na ɔyɛ leader no. Mo a mo frɛ no calling no MY sisi a mesrɛ mo. Ɔmo busa ɔmo busa leader no ɔse na police panin baako ɛne ɔmo ɔmo leaders no gyina baabi di nkɔmɔ. Ɛyɛ meeting. Ɛyɛ meeting. Nti deɛ na ɛkɔ so sɛ yɛkɔtwa light mu yɛkɔtoto atuo ɛɛ yɛkɔtoto aboba no ɛm sɛ saa tɛnɛ ne mpanimfoɔ no ɛyɛ dɛ. Ɔsɔre hɔ wɔ wɔ ɔmo a yɛfrɛ wɔn ɔhyɛ so hɔ. Ɔhyɛ so hɔ yes. Nyɛ saa. Nti biribi a ɛkɔ so biribi a ɛkɔ so asɔre biara no the ushers get involved. Yes. Nti sɛ mɛmɛ yɛ kɔ de tuition sɛ mɛmɛ ne mpanimfoɔ yɛ meeting a sɛ nka dem tuition ne ho sɛ. yɛbɛtwa light mu a dɛn na nipa ti fa twedeɛ ɛfiri fie ba ana mede nkanka ma menka sɛ menkyɛ wo tie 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 atwedeɛ atwedeɛ yɛ ba ɛsɛ wo tie ne yie sɔfo mi bisa question bi meba o yɛkɔ stadium yɛkɔ wura stadium abere anim sɛ bo baabi yɛ ni stadium na ntɔkwa si wɔ obi atam bo ba ato abo bi wɔ park so ma menka ɛkyerɛ sɛ sɛ nipa no ɔba no na waboa ne ho ɛboɔ hyɛ ne ho waboa ne ho na ebusa sɛ kwan bɛn so na ɔtumi de boɔ no Etim de wura stadium hɔ. Na kyerɛ sɛ Enti mpanyinfoɔ na no a mese- wɔwɔ hɔ no, they were in charge. Enti na mese ofie bia mɛnsa wom tie ni yie nipa yɛ yɛ nam no nipa bia nna dwen ɔno ne ba na adwene a ɔde ba nipa nyina ni ne tirim ana sɛ wonkɔ obi anum a wohu ne tirim adwen demonstration ni bɛtuma pɛsɛ mi a mi gyina yi mi na ma lead demonstration no ɛna wɔbɛdi m'akyire but wo ba mi ntutu mi ma wɔn sakyi mi hu deɛ kuta o. Woledi na woledi no ɛnna ɔse yɛfrɛ wo na wo dɔm bi yɛ no no. Nti sɔfo wo deɛ ɔsɛ ɔgye tum na afei deɛ yɛ move to the next level na apɔso na wo bie bie. Mi Na wo bie bie. o de ma ne nkasa ma ne nkasa. O de papa wie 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 lande wo deɛ. Tie o yɛ ɛna mi si yɛfun bɔnni wɔ wɔ enum ni sɛ ma sa. Yes. Ɛfun pio kankabi o ohun bia nyɛ nam a yɛawiɛ. Tie nie. Ba pumpu obi wie o. O ɛna mi sɛ pumpu o kanka bi o. Emu bie no ɛyɛ nam ayɛ wiɛ. Ba yɛwe. Obi wie but me me wie. That's right. Eti na mi si nye nam ayɛ wie because yɛ mi nim sɛ nye nam mi wie ne deɛ owó wie a mi nfa ho. Because deɛ obi di mi ekeesi no obi nso di a osu so wɔ mi. Tiawa. Tie nie. Enti sɛ yɛhwɛ a kamera no bɛtumi akyere deɛ ɔyɛ saa deɛ yɛbɛkye no. Ɛne ti otwa mu no. Wɔte aseɛ. Ɛno nti oh. Saa violence na nti ɔmo kutwa mu no. Sɛ na maa kɔ abɛfa mɔ bi so. Deɛ ɔyɛ no wɔn adan deɛ o. Mmara ne ne ni 100%. Na mmaa no ndé bɛbɛ di hɔ na bɛ di ɛsɛ ɔsɛ ɛkɔ pɛnifoɔ no nkotua ka no. Kotua ka no because obi a ɔkɔdi nsɛmɔ no yɛpɛ 10 million kora ɔyare a. Ɛnyɛ bi kama no. 10 million kora wɔanya. Ɛno no ɔno no tie o, ɔmo tie, ɔmo interview no, ɔmo kasa wɔ ha, mi tie. Ɔse chairman ntɔkwa no dedede ne kɔ so no, ɔmo tutu tear gas no akwa ne wɔ ne di ntie ne ɔka ho bi, ɔmo si ne wɔ ne di ɛna ɔka ho bi. Meba sika na ɛhyɛ bɛtɔ ne ɛkyerɛ. Meba, nti ɔka demonstration ho bi, nti saa gyama tear gas ne kɔ so no a ɛkɔ no so mɔɔ no ɛna emu ne hwi yɛ tie o, wonim sɛ ɔyare nkoe. Afei wɔte aseɛ. Woyare nkoe, wosɛ wokɔyɛ demonstration. Wokɔyɛ demonstration. Yɛ put tear gas so afei na ɔmbu. Afei na ɔbɛsu. Ob for GHTV, we don't condone Oh that. my God. Mesrɛ sɛ yɛkɔyɛ demonstration, it should be a peaceful one because the nation Ghana building no sɛ Ɛyɛ yɛ sɛ yɛ peace. sɛɛ nneɛma, yɛ sɛɛ nneɛma ɔman mu sɛ aka nnompe ɛne ɛtim kakra na aka no so so yɛkɔ sɛɛ ne deɛ ɛne ne ɔman no na ɛbɛ yɛbɛkɔ akɔsi apɛ. NDC fo ne kasa aka dompe no, NDC fo ne kan ɔmo si Ghana ɔmo awia ama n'aka dompe. Menim sɛ activist wɔn ba yɛ wɔn bɛ Ɛnyɛ ɔmo aso na wɔn sɛ aso na mbɛyɛ adeɛ yi. Ɛnyɛ ɔmo aso na sɛ yɛsa to mɔ mo yi. Ɔdɔ sɛ saa na politicians And ni deɛ notwithstanding, tie munya wɔn akyiri me, die. I'm not against the campaign ɔmo kɔ yɛ, I'm not against it. Me But me against deɛ it. ne sɛ wowɔ right to ka ɛyɛ demonstration, wowɔ right sɛ ɔbɛyɛ demonstration. But No wo sɛ doubt about wo sɛ ɔmo na it. deɛ But yɛn ɔman kyew agyapadeɛ deɛ wo sɛ na ɔsɛ yɛn kyew yɛn kyew Ɛdi- mmara ne ni. Ɛdi Sɛ ɛyi woyɛ gabins no anya kɔkɔɔ no akɔso na akasa na dumsɔ ne ne ho bɛgye mu IMF no ɛgya kwadwomire kwadwomire nse deɛ Ghana baabi a aduro no deɛ IMF na breaking news aba ne sɛ ɔmampanyini ama kwan sɛ now no finance minister ɔmpia mfa yɛn nkɔdua hɔ na ɛgya sɛ ɛnɛ wobɛdi gabins a yɛbɛkyerɛ sɛ wotɔ gabins no atɔ 2 cedi pɛ, ɛni 3 cedi, nyɛ sɛ a waso bɛyɛ hye. Yɛsɛ mfa koraa 3 pɛ ɛkɔ sukuu deɛ aka de gya ne fie. IMF na ɛbɛkyerɛ policy ɛkwan a yɛmfa so a yɛnni sika. Apostle na wokyerɛkyerɛ mu na dum sɛ ɔde ne ho bɛgye mu. Mɛda ɔtiefoɔ nyinaa ase. Yes. Na mema Facebook foɔ so na akɔakɔ aba sɛ Na YouTube foɔ. YouTube foɔ nyinaa nso sɛ mogya mogye berɛ na motie motie ɛne dɛn. Ɔbɔfoɔ sɔfo nyankagya. Yeah. Because mepɛ sɛ nɛ no woma yɛ reference ne mmɔ IMF no sɛ na Ma yɛn kinko. NPP foɔ se IMF no deɛ ɛnyɛ place a ɛyɛde ebu mu. Ɛɛ Ɛna now no sɛ Ken Ofori-Atta ho, ɔno na ɛyɛ finance minister. Ɔmɛkii wɔ statement sɛ ɛwɔ Sunday 31st March 2019 ka kyerɛ yɛn sɛ we are not go to IMF so far as he is a finance minister. Yɛnkɔ IMF so far as ɔyɛ finance minister. Yes. Nti now no yɛakɔ IMF. Mama wo date na sɛ ɔka asɛm no Sunday 31st May, sorry, March 2019. Sɛ yɛnkɔ IMF IMF so far as he is the ɔyɛ finance president minister minister. Na kyerɛ sɛ now no Ken Ofori-Atta afail Ghana, nti ɔno ara nfa ne resignation letter nkɔ because Now- ɔse ɔy ɔ ɛhɛn. Mapanin Nana Addo also address ɔne amampanimfoɔ yere mo edi nkɔmɔ on the 31st January 2019. Ɔsi we will not go to IMF so far as I am the president. We will not go to IMF so far as I'm the president. Na mmea mi nua panyin Honourable Kennedy Agyapong n'asɛm nie, ɔno nso ɛka 22nd February 2022, ɔsi only failed government Only failed government goes to IMF. Only failed government goes to IMF. This year. This year ya na Kennedy Agyapong so kan yɛ. NPP government is not fail is not has not failed Ghanaians. That is why he hasn't gone to IMF. Nti now na yakɔ IMF meaning sɛ His Excellency afail yɛ. What's the NPP government? to IMF. And now we are only only failed government goes to IMF. Nti let's say automatically now no NPP government no afail the nation. Me me nkasa yi na na ne kan yɛ. Now me ayɛ boss. Mm -hmm. Doctor. They say Mahmood. Finance minister aka ne deɛ. Ɛɛ Kennedy Agyapong aka ne deɛ. His excellency naa nso so aka ne deɛ. And now no. Me ayɛ vice. The vice. Me ayɛ boss. Ba Bawumia nso so deɛ a nso ɛbɛka ne sɛ yɛntie Dr. Bawumia nso so deɛ. Me boss ɛka no on the on the 24th March 2015. Ɔjɔ na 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 hɔn na ɛwɔ so. 24th March 2015. John Mahama. John Mahama. Ɔn na ɛwɔ so. Na ɔwɔ so aa. Yɛntie. Ɔsɛ Mr. Chairman. Mr. Chairman. The IMF bailout was totally avoidable. The IMF bailout was totally avoidable. If the government had listened to us. If the government has listened to us. But by this time, Ghana will not be in this crisis. By this time, Ghana wouldn't have been in this crisis. This was said by Miami, Miami boss. Said by Miami boss, Dr. Mahmoud Dr. Bawumia. And now, no, they are going on IMF. Nti deɛ bɛn na ama ama bayerɛ ama firi so bɛtɛ ɛyɛ ɛbɛn mu mu ne sɛn. Ɛdeɛ bɛn na ɛbaa yɛ ama bayerɛ nya antumi ankɔ soro yɛ ama akɛseɛ. Deɛ na ɛbaa yɛ ama afei. Bayerɛ ama akɛseɛ. Yɛ twa bayerɛ ahoma mi. Ɔde aseɛ deɛ na ɛbaa yɛ ama bayerɛ homa ɛntumi ɛntumi amɔ yi. Ɛkyɛ sɛ there is something wrong. Yes. The NPP, the NDC, yes. the YP, they don't have the ma the men as they claim they have. That's the NPP no koraa no wafail more than even the NDC. Ah. Because Na- NDC ne yɛ adeɛ no wɔntumi anyɛ ɛna Ah, wɔn ɔse- kyerɛ no sɛ sɛ nka yɛ mo a nka mo nkɔ hɔ twii ni ni o mekyerɛkyerɛ mu ama yɛn nuanom a wɔn nte borɔfo no sɛ nka yɛ mo a nka yɛ nkɔ hɔ da ɛhɔ deɛ ɛnyɛ place a ɛwɔ sɛ wobu man a wokɔ woduru hɔ a ɛmmoa wo Wɔn na ɛbɛhyehyɛ mmara ama sɛ yɛ sei, yɛ sei, yɛ sei. Enti amammuo no nkɔ yie mma wo. Enti yɛn ne nka yɛn Abibifoɔ na yɛyɛ a, nka yɛnkɔ hɔ da. Ayi ne kan yɛ. And now no, mo baeɛ no, mo nso mo sɛ adeɛ yɛkɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ mo Ka akyire mo abu aba mu. Kwame Appiah. Yesua no. Yes. Obi nka sɛ 24 kɔ kurom. Wohwɛ wo living ne ɔbra a wowɔ mu. Wobɛtɔ prɔten bag na wode wo nneɛma gu mu. Wobɛkɔ akuraase na. Wakɔdi bro. Nti sɛ MPP foɔ kɔ akuraase. Sɛ na wokɛ o. Ekodi bonya. MPP foɔ bɛkɔ akuraase. Ekodi bonya. Wobɛkɔ. Wɔn na bɛkɔ. Mese wo bɛkɔ adɛn nti na wonkɔ ɔbrɛ yi mu ayɛ den ama wo. Sɛnea ɔman yi mu ayɛ den ama yɛn deɛ, yɛn Waa ara na yɛbɛkɔ. Wotu wo kwan akyɛ. Nanso yɛntumi na wayɛ. Wagye obi kura bɔ so, nanso Nanso wonni wontumi na adwuma yɛ. yɛ. Wo kuro mu so deɛ. Wo maame wɔ hɔ, wo papa wɔ hɔ, abusuapanyini wɔ hɔ. Anyɛ biribi mpo a. Wo nua bi bɛboa wo. Enti Ɛmfa ɛmfa nni aniwuo me ya. nko wɔse enti ɛmfa aniwuo nkowu ntɔ wɔ obi kuro so na sɛ ɛyɛ dɛn a Anomaa gye boɔ bɛba fam. Yɛsi anomaa no gye boɔ a yɛnka nkran ne yɛnka nkoti apostle anomaa gye boɔ a ɔbɛba fam nti yɛ paaki yɛ polythene bag ne yɛakɔ ekurom aba. Ɛkɔ IMF na ɔ. Ɛnni sɛ Te sɛ wonka yɛ kurom yɛ kurom ne IMF. Ayi yɛkɔ ekurom. Yɛ kurom IMF yɛ kɔ. IMF yɛ we are here we come IMF yɛ ba. Abibifoɔ Bible si dua ne ma nsisi yɛ nsɛm wɔ ne kaa wɔ so no. Ɔno ankasa na ɛbɛsɛ no wɔ so. Ɔmo yɛn kɔ nkyɛn nkɔ nkodu o. Ɛsa na yɛn sɛ yɛ yɛ partisan. Asɛ Dabi mi de mi de mi ka sɛ yɛ ka sɛ. Me me nyɛ NPP. Ɛna anyɛ NDC ni. Na me yɛ NDC ni. Baabi a ɔman n'ahoɔden bɛ gyina no. Yes. Ɛna yɛ yɛn dɛ one. Yɛ okuro yi mu o. Yes. Yɛ kasa kyɛ yɛ kasa kyɛ o. Wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn yɛ one D one F. Na meka kyerɛ wɔn sɛ. Mobɛtumi ayɛ one D one F no a. Gye sɛ mo de ma nsɔrem no. Yes. Na nsɔre no yɛ ɔmo ntie. Ɛndora the Church of Pentecost akɔsi dan ɛwɔ Zebila ɛde ama wɔn a ɛnwene ɛɛ fugu. Yes. A ɔsi asɔre no members no youth no a ɛnye fugu no wɔn kɔ no nkɔ sua. Na kyerɛ sɛ nka church no body no nko akora bɛtumi afa one D one F Ah. Mantumi a nyisu asɔfoɔ yi afa wɔn anyɛ. Ɛna ɛna yɛka yɛ se yɛnka ne yie. Nti ne yie paa ne sɛ the Church of Pentecost foɔ. Yes, back to Church of Pentecost. Wɔn bɛ sɛdeɛ bɛyɛ. Wɔn tumi afɛnanse ɛsi dan. Wɔfɔ video wɔ ha o, ɛwɔ ha o, so paa mɛde ma wɔn. Wɔn asi dan. A ɛdan no ɛhɔ na wɔn de. Yɛde bɛ wivu. Yɛbɛhwɛ video no. Aha, maame maame mɛsɛ bɛ wɔn wa nka nka aboa yɛn. Nti wo deɛ ka kyɛ wɔn. Ɔmo asi dan a wɔde ɛbɛyɛ baabi a yɛyɛ fufu gu. Yes. A ɛbɛfa nipa not less than 400. Let's say the church no can take one D one F no. Nti sɛ wopɛ sɛ wokɔ as a country na woni woni wode policy ba na sɛ church no a play better better role mu na sɛ ɛbɛyɛ yɛn nkyɛn ni deɛ a the country will still go to IMF because wontumi ɛnyɛ sika ɛma mmaa anim wabere a wo equip private sectors na mo se Alan bɛdi president obi a ɔyɛ trade minister a ɔntumi fɛ biribi ama yɛ. Obi a ɔyɛ trade minister. I mean this kind of things must not yeah the trade here. Yàmà trade minister wọ́n ti máa. One D one F no kora no wọ́n ti mi anyɛ ne yie ama yɛn. Kɔwé sɛ ɛdɛn the whole nation. Kɔwé sɛ ɛdɛn aka wuram mi kuro ɛsɛ kuma ɛdɛn aka wuram ɔn yɛn na yɛn na yɛn na yɛn na ato yɛ sun ɛ ɛ ɛ ɛne yɛ ɔdie ɔman no dɔ. Ɛda no obi yɛ ɔsɛ mɛ meyɛ partisan asɛ meyɛ NDC ni nam sɛ me nua menyɛ NDC no meyɛ Ghana ni ba NDC yɛ bia yɛ bɔ ɔmo akyi NPP yɛ a yɛ bɔ Masa masa now masa ɛduru sɛ now no ɔman no si apini Masa ɔman no we are suffering, the youth are suffering. Masa ti ti we have to talk. Hwɛ hwɛ, obi sɛ ɔyɛ NDC nipa no onim nyansa. Yes. Mɛ meyɛ NDC ni. Yes. Me meyɛ NPP ni. Mi kɔ kuromoti mi nti mi nkyerɛ mi. Me deɛ meka ɛwɔ ɛwɔ on TV so mo sɛ me deɛ. Yes. Meyɛ NPP ni. Yes. Mapa me me Yes. ayi to me me nua baa. Yes. A me me gyina akyi ɔyɛ woman organizer. Yes. NPP meyɛ NPP ni. Eti adeɛ ne nkɔ yie a yɛnyɛ din sɛ adeɛ. Ɛnyɛ nkɔ yie o. I'm not party sɛ bia party na hwɛ mi o. Yes. Me na mehwɛ me ho. Yes. Metwa me metwa me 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 bills. Biara expenses biara. To me fu wɔ biribiara. Yes. Eti sɛ ɔmo ani nkɔ yie na sɛ na sɛ me ebi a na me deɛ mɛtumi atena mu na maame so ɛ. Wo nua bi so a ɔnso ɛnni finances ni bi. Adwuma na yɛyɛ na adwuma na ɛne mɛn mu no. Yɛ ɛka ho asɛ yɛ dɛn. Ah? Obi sɛ woyɛ MPP a ɔsi yi omi da ase. Obi sɛ woyɛ NDC a ɔsi yi omi da ase. But ne kura ka deɛ ɛna sɛ wanka nyame bɛbisa wo no. Nokorɛ ka deɛ ɛna wanka sɔfo yɛ wɔ hɔ a na sɔfo bi nso bɛtena social media na ne deɛ ɛya deɛ deɛ mede bɛpia wei mu sɛ deɛ ɛya ne sɛ sɔfo no baeɛ no ɔno nso saa de prophecy no bi asa aba bio ɔsɛ yi nyame yi kyerɛ no na ɛyɛ nkurɔfoɔ mmiɛnsa na ɔmo running the pace for presidency, which is Kennedy Agyapong, Dr. Mahmoud Bawumia ɛna friend Alan Cash. Alan Kyerematen na na ɔmo te pɔnkɔ so ɛna ɔmo didi mirika ɔte n'ani na kyerɛ sɛ Dr. Mahmoud Bawumia pɔnkɔ ne nan no ɛtutu ayera. Ɛyɛ sɔfo bɛn a? Sɔfo yi a afia Schwarzenegger ɛkɔɔ n'asɔre dɛm ɔde muburo bi ba asɔre dɛm a muburo yi nyinaa yɛrɛ. I stand to be corrected. Wo a wohwɛ mi na wonim sɔfo nti wo deɛ just bring the name, edin na skip mu sisi a na ɔrekasa. Ɔsɔfo Nankagya. Yeah, sɔfo. Agya. N sɛ saa nkɔm a akɔyɛ sɛ yɛ yi wahyɛ kwasi akɔm sɛ. Na ɛsɛ nka akyi ne si na aboɔ koraa straight forward. Ɛsɛ nka akyi ne twɛ n'akyi maa. Wei bi na IGP kaa sɛ. O mpɛ sɛ obiara bɛhyɛ Saa saa nkɔm. kwasi akɔm sɛ no mu nya atwa no. Ɛne korɛ paa. Ɔman no mu ayɛ sɛ na yɛni abere no. Yɛni abere yɛ kɛ nyansasɛm no. O de saa nsɛm fun wei sɛ ɔsɔfo ɛna nkɛ sɔfo. Yes. Because he say what can I'm saying this on your authority or the fame na ɛnfa. Yes. Don't even mention his name. Yes. Na ɔmanya obi for platform so. Platform no abɛka sɛ yɛka. Yeah, we are man that platform no kora. Because baabi a ɔman ni sɛ sɛ yɛaka duru no. Obi a ɔse We don't have time for obi a ɔse obi a ɔse obi a ɔse waso saa adagye no. Bɛn na fufuo di ya no bia na bankye ne nyɛ. Bankye ne nyɛ ankɔ yi ama no. Sɛ fufuo na odi yɛ amfa yi afa prophecy because this time around the nation yɛ hia. Yɛabrɛ saa nkwasi akɔmhyɛ no. Nneɛma no a ɛyɛ nyame ntumi nyi nkyerɛ wo ɛkwa measures a yɛbɛtumi ayɛ ama ɔman no ayɛ nyame nyi nkyerɛ sɔfo bia. Ma menka asɛm bi bia nkyerɛ wo. pɔnkɔ te so ɛna Mahama so funu daka ɛna na mehu wei no ayɛ sɛ adɛn deɛ Ghana Christian Kwasi asɛm saa wodi wodi ma Christian council da bia prophet nyanka yɛ ase yɛ ngu no. Ɛsɛ yɛ ku no. Adɛn ntia? Na ɛdeɛ na mo yɛ hɔ. Ɛdeɛ bɛ papa ade papa bɛn paa ɛna Christian Council Ghana ɔmo yɛ. Adeɛ sɛ president bi abɛtena na ɔmo akɔ. Ɔmo ana kaa sɛ ɔmo didi a yɛn kasa. It's not good to talk when you are eating. Ɛda ase. Na ɛbɛbɔ mu nkuro bom. Saa sɔfo yi asɛm a ɔreka yi, mehu ne sɛ sɔfo no onim nea ɔyɛ. Wada ama yɛde yɛde tweneɛ bɛsi ne yɛ n'afuru so ne yɛbɔ no ɔde asoso na nkwasi adayɛ. Because asɛm a ɔreka yi nyansa bɛn na ɛwɔ mu. Saa bere yɛ wɔ mu nyansasɛm bɛn na ɛwɔ mu a ɔreka. Ɛna nyɛ wei na ɔka no wɔ YouTube anaasɛ Facebook baabi ama ɔnya fans o. Ɛmfa. Ɛmfa. Hwɛ, ɔbadwemba tena ase dwene ne man ho. Paul ka asɛm bi na sɛ Bible no ka asɛm bi sɛ ɔman no di yie a mo nso mobɛdi yie. Saa bere yɛ hia adwene a yɛde bɛdi nea ɛyɛ ɔman no yie. Hwɛ nkwasasɛm a wɔkeka. Ɔsɛ mohwɛ ɔman no yie o. Na me soma Israelfoɔ sɛ wɔhwɛ ɔman no yie yɛ. Na ɔman no di yie a. Wɔbɛdi yie. Oh. Ɛyɛ nkwasia nkɔmhyɛ. Maame nka saa asɛm no nkyɛn no. Tie, wei na akɔka ne nyame ɛkɔba sɛ tie o ɛkɔba sɛ yɛse tie o wei wei na ɛkɔba sɛ ɔkyena bi na sɛ ghana fɔ kɔtɔ ba ma npp na ɔte baabi na ɔde expose ne ho sɛ asɛm a ɔka na ayɛ dɛ asi ɛmfa wei ɛmfa resign wano twe wano san na baabi a ghana aduro no yɛhia nyansafoɔ sɛ ɔmo dɔm nyansa mɛbɔ ɔman no ma ɔman no atumi atu mpɔn na pɛ mɔmpa sɛ foforɔ mɛka nkyerɛ na nyɛ mo nkɔ na mote nkɔnhyɛ nyɛ nkɔmhyɛ bia ne yɛhunu yɛka Ah, Apostle, yɛwɔ hɔ na ex president bɛka asɛm bi na asɛ nkɔmhyɛ na ex president Mahama aka no. Ɔsɛ Nana Akufo-Addo deɛ ɔkaa sɛ ɔmpɛ nyinaa no ɛwɔ ɔno n'amamuo mu no asɛ ɛno na ɔmo ɔmo run to it and now no ɔkaa ne nansa ne nɛ and now yɛakɔ IMF. Ah, that's IMF we want say what for you can want some way back mm-hmm. month ago. Yes. Oh, TV so. Yes. Nti ɔno ɔka ne saa ɛnyɛ news ma yɛn. Yes, yɛ deɛ ɛnyɛ news na asɛ ɔyɛ president nti wabɛka sɛ sɛ adeɛ na na ɔnyɛ president ɔyɛ former president nti adeɛ na ɔsɛ na Nana Akufo-Addo ɛɛ preach against it no now no automatically ɔyɛ dɛn a ɔbɛpia kɔ ɛna nana. Nyame nyame nhyira o president Mahama former president, former president Mahama wakasa sɛdeɛ Ghana ni biara kasa. Yes. Na yɛ na mempɛ sɛ ɔmo mmɛkasa bi. Mhm. Na meka kyerɛ wo. Sɛ yɛ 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 yɛn yɛ yifo do yɛ ne pɔbi mu ne mhm. ɛɛ pɔbi mu ne yɛ ne nsuo yi fa yɛ no. Mhm. Pɔbi de nsuo ne yi fa no paa. Yɛn pɛ yɛ a na yɛn pɛ sɛ yɛbɛte nsɛm afiri wɔn ma no. Adi ntia. Ah. Yɛde ma ne maa no. Ɔde yɛde ma ne maa no. Yes. Ɔno bɔ deɛ ɔfa no falaa. Yes. Sɛ ɛndeɛ ɔbɛdi onya bi wɔ fam na. Ɔfa no simple. Ɔfa wie yɛ na ɔde kɔ yɛ no. Ɛyɛ na ɔde ma no kɔ du yɛ. Airport na ɔfa ɔfa ma ne nua bɛma no. Airport sase na ɔfa ma ne nua bɛma. Nyina hini bɔ sa ɔfa ma ne nua. Nyɛ saa sɛ obi abɛtena akonnwa no so a, wɔn dwene wɔn ne family and friends. Ɛna mesi let's forget about the NPP, the NDC. Ɛka kyerɛ o. Sɛ ɔno kasa andi ɔbɛ kasa na sɛ na ayi ayi ɛɛ sɛbi yɛ fi mu kasa na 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 dɔm mu no yɛ family and friends. Na mesere yi kakra. Mesere kasa wo ba wo ba yɛ no. Mama mama yi ne mma nyinaa ma n'abusua. Ne ne nuanom ɔkyɛ wia ɛde ma wɔn na obi de ɔma ne nua ɛha o ɔde ɔde ma wo nua mu na Ghana ɔde Ghana kɔ IMF. Ɛna ɔno nso so de ama n'abusuafoɔ no. Ɛna ɛkɔ kɔ IMF mu de di agorɔ. IMF deɛ ɛno deɛ ɛno nti na oko yɛ ke ma yi nkrafoɔ no baa ma yɛ mo nfa nkyɛn o ne ko baa yɛ wiki baa yɛ tumori o baa yɛ mene to ha ka ɛkɛre kɔ ka yɛ to kɔ baa yɛ pɔtɛr bag. Oli bi baakyi. Ɔho. Bɛyɛ ko baa ni bronyo. Wɔn hɔ yɛ anka fɔ ɛbɛsi mu. O yɛ nsi mu ɔmo ti yɛ nim kasa. Ɔbɛsi mu na ne ni kasa gyaga ka. Na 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 yɛ tura so na. Adeɛ bi a yɛ sua. Nti one thing that I mɛka ne sɛ ɔwɔfo I thank God sɛ o platform yi no. Yɛ a wɔmfa sɛbe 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 ɛma ha. Wɔn mo de political issues a ɛbɛbɔ ɔman no. Yɛn sɛ ɔmo a ɛwɔ Facebook no ɔmo bɛhyɛ. Mo ntaage mpanimfoɔ ma yɛn. Yes, mo fa ntaage mpanimfoɔ because yɛn nyinaa no yɛboa ma nation Ghana no ayɛ build up. Yɛboa ma ɔman Ghana no ayɛ yie because baabi a yɛduro no Wo a wohwɛ me ne me a mete hɔ, yɛ kɔm de yɛn. Wo a wowɔ hɔ, woahu sɛ mpanimfoɔ no, wɔde wɔn nsa mmienu ne nyinaa redidi. Wɔameemee, ɛna yɛn yɛn ho tereɛ. Ɛnnɛ petrol aduru 60 Ghana cedis. Bisa ho sɛ, wonni adwuma yɛ, wo light bill kɔ soro, water bill kɔ soro, toilet bill wotua, worɛ wohan dan, wowie susu na sɛ wo sɛ kɔpɛ adwuma, wonni adwuma yɛ. Ɔsi Ghana wɔ no God to have again. Wankasa na ɔte ɔno home te. Nti me nua share the video sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi so bɛnya na wahunu sɛ ɔman no yɛ brɛ. Hwɛ wonu sɛ sɛ Ɛɛ Dr. Bawumia asɛm a ɔkaeɛ no. Yes. Ɛsɛ sɛ sɛ nkraman mpanimfoɔ tiee those time no a. Yes. IMF na NDC foɔ ɛbɛka sɛ yɛntie obiara. Yes. Nti na ɔmo kɔ IMF. Afei deɛ ebi tie IMF. Sɛ ɔmo soso antie o. Ɛho deɛ no. Nti metena ase dinn na medwendwen Ghana fiti aseɛ ho. From 1992 ɛna yɛn ni firi yɛ. Yes. Hwɛ ɛma mpanimfoɔ aba so aa. Ɔbɔfoɔ sɛ mensuro na mensuro a ka bɛka sɛ Ghana yɛhia a military government. Yɛhia military government. Yes. Yes. Nanso ɛsɛ sɛ abɛyɛ republic adeɛ nti no yɛmma mesrɛ mo monkampe ade yie ma yɛn monkampe ade yie ma youth no na youth no nyinaa obiara adwene mmara benkum sɛ NPP o NDC yɛabrɛ wɔn yɛma independent pap Nti wɔsɛ Kennedy Agyapong kaa sɛ ɛwɔ hen ɛno na ehia. Ɔka no 22nd February. Yes. 2022 sɛ only failed government mm -hmm. goes to IMF. Only failed government goes to IMF. Only failed government goes to IMF. Ọba nyansafoɔ. Nti now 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 that mo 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 yɛ body yi na mo asan de yɛ kɔ IMF yi have you failed or you have made progress. Sɛ na mi sɛ ɔba nyansafoɔ ebu ni bɛ yɛn ka na sɛm. Mo a na mo ka. Ghana must work again and Ghana will work. Wɔn bɛ de kɔ IMF o, wɔn bɛ de kɔ IDF o. Ghana will work and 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 yɛ youth no. Sɛ yɛ ebi si sɛ yɛ yɛ demonstration a, ne bi a yɛ yɛ sɛ bi a yɛ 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 sɛ yɛ yɛ pɛ independent president. Yes. Ebi si baabu ni mo o. Yes. Odiifo Samuel odi akonnwa. Ne mma nyinaa dan kwasiafoɔ. Ɛna ɔyɛ akɔkora ɔyɛ ɔyɛ akɔ. Israelfoɔ hwɛ abrabɔ a odiifo Samuel ma no ɛrebɔ a na ɛnyɛ. Enti ɔsrɛ Nyame sɛ Awurade ma yɛn ɔhene. Fi sɛ one odiifoɔ no wafeere yɛn. Ne mma antumi anyɛ yie. Odiifoɔ wu a hɔ na ɔde yɛbɛkɔ. Deɛ Awurade ma yɛn hene. Na Nyame tie na ɔde sɔɔ brɛ wɔn. Now ɛnɛ on the same scripture sɛ Awurade ma yɛn independent candidate. NPP o, NDC o, wɔn nkɔ na foforɔ mmra. Masɛm nyinaa no no. Masɛm nyinaa no Awurade boa yɛ apostle nso ka deɛ na. Me nua no aka asɛm no ama no ayɛ me dɛ because ewiase a yɛwɔ yi yɛsɛ yɛnka ni w'akyi a ɔsi aguro yɛ dɛ sɛ yɛnya independent bi na ɔba bɛdi Ghana anim a ɔno wɔhwɛ deɛ yɛde ayɛ afoforɔ no wɔn mmienu no a n'ani bɛda hɔ ɛna mesrɛ sɛ wei nso aka Ghana constitution yɛsesam na nneɛma bi wɔ mu a ɛnyɛ Ghana constitution yɛnsesam na abɔ aberewa obiara wobɔ aberewa a wo nsɛm bi wɔ yɛmfa nyɛ adwuma biem abɔ akɔkora Ghana constitution yɛnsesam yɛhia good leader a wabɛboa Ghana ma Ghana tu mpɔn na Ghana nyɛ ahiafoɔ man Ghana nyɛ mmɔbɔ Ghana nneɛma pa wɔ Ghana yɛ yɛ man yɛne gye ɔman no mu yɛni baabi a yɛbɛkɔ sɛ ɔman Ghana enti deɛ ɛkɔ so a ɛnyɛ no yɛwɔ kwan sɛ yɛka yɛnka nso sɛ yɛkɔ yɛ adeɛ bi a ɛde ɔhaw ne mogyatuo bi bɛba ɔman no so yɛde yɛn ano bɛka ama yɛn mpanimfoɔ no ahunu sɛ deɛ wɔyɛ no yɛmpɛ Enti yɛhia obi a ɔbɛgyina independent na ɔbɛgyina Ghana nam asom ɔman Ghana. Ɛno ana yɛni abere a yɛhwehwɛ. Enti wɔn a wɔtie ne wɔn a wɔhwɛ yɛn, wɔn mfa nso wɔn bɛbɔ wɔn ahyɛ na akɔduru mpanimfoɔ no anim na wɔn sɛ yɛti ntɛsi kɔkɔ akyerɛ wɔn. I wish sɛ this caption no wɔbɛ sɛ Ghana needs an independent government, government. than NPP Ghana yes. needs an independent government. Catch it and Ghana needs an Because one thing that uh, Bobby, we must point the, uh, the nail at the top. Yes. Saa asɛm no, it, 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 must go. Na ɔman no bɛsi yie. Ghana must work. Yes, of course. And Ghana will work. Mm, Ghana must work. Uh, Ghana must work. Ghana must work. Ghana must work. Ɛna asɔfofoɔ no bi nso so ɛsɛ tete yɛn. Ɛnna yɛn ne papa Evangelist Akwasi Awua wasa aba aba abɛto another bomb bio. Ɔsɛ general mosquito ɔnkɔ afuom no ɔnkɔ pɛ afuo bi nyɛ. Sɛ ɔman no nkɔ yie na ɔmo sɛ ɔmo nyɛ yie a, ɔno deɛ ɔmo nkɔ nkɔ afuo mu nkɔ ɔnkɔ pɛ afuo bi nyɛ. Asɛm wei me werɛ ahow ama no. Ama hwan? Yɛ papa. Papa wɔ he? Akwasi Akwasi Awia. Deɛ nti a ɔhwɛ no. Deɛ nti a meka saa ne sɛ ma menka nsɛm bi nkyerɛ wo. Ewiase ewiase asɛm a wɔbobɔ nnwom bi ɔsɛ ɔde firi me so a ɔde bɛba wo so. Ghana NDC time yɛka nsɛm a na ɛden kyɛ wei. Yɛka nsɛm a na ɛtan paa kyɛ wei. Ɛnde Nana Akufo Addo ayɛ mistake ne sɛ ɔno nso ɔyɛ Ghana ni o. Ɔwɔ right sɛ ɔtumi ka n'adwen. Adɛn ne yɛtake ne personal sɛ ɔnkɔ afuom. Ɛno nti NDC time yɛn nua Kwasi Awia saa ta no ɔne Ghana wanka biribi a ɛyɛ NDC foɔ nsɛm a na ɔse Ghana hɔ ɔmo yɛ deɛ ɔmo yɛ nyɛ. Dumsɔ dumsɔ baeɛ wɔn na wɔ Ghana ha wankasa ntia. Dumsɔ dumsɔ baeɛ wɔn na si Ghana ni bɛn na si wɔ hɔ Ghana wanka bie. Ɔman no mpanimfoɔ no mmienu nyinaa di yɛn hwammɔ. Enti sɛ ɔse wɔ ɔka bi a ɔwɔ right ɔka ɛno nkyɛ sɛ yɛnto abama no. Wotie ne yie. NDC mosquito ɔkwan so otumi kasa but ɛno nkyerɛ sɛ yɛnto abama NDC. Wote aseɛ? Enti yɛ ɔka bi a miɛntake ne personal sɛ ɔnkɔ akurase ɔnkɔ afuo nkɔdɔ. Na ne werɛ fi sɛ saa asɛm a ɔkae no ebetumi de nsunsuanso bebrebe abɛyɛ nea aka nyinaa so. Asɛm a ɔkae wɔ anidi atɛm. Ɔbɔfoɔ. Mepatwa wotie me. Metie paa. Anka no si yɛ a. Etie etie. Tie o. Etie. Yɛn nua mosquito asɛm a ɔkae yi. Anaa yɛn papa asɛm a ɔkae yi. Wɔ anidi Ghana ni bi atɛm. Wɔdidi Nana Akufo Addo atɛm. Ɔsɛ mamuo no ayɛ den. Ɔwɔ right sɛ wɔtumi ka because ɔyɛ Ghana ni. Ɔwɔ right sɛ ɔtumi kasa ɛyɛ freedom of speech. Ɔtumi ka deɛ ɔpɛ a ɛntakere obi. But yes, ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛnkɔtɔ abama ndc. Ɔgye asɛ nti medi ne ho ya me nua ne ho ya sɛ ɔkaa saa asɛm sɛ ɔnkɔ afuo bɛ ɔde wankasa yie ɔmpa sɛ foforɔ mɛka. Menyɛ ne yɛ adwene 100%. Wo ne ɛyi ɛyi Akwasi Evangelist Akwasi Awa yɛ adwene. Me ne Evangelist Kwasi Awuah yɛ adwene 100%. Ɛne sɛn? Kyerɛkyerɛ mu. Because me koraa me tirim yɛ me naa kakra sɛ ah, asɛm a ɔka yɛ ano ɔdene. As a evangelist mu a wobɛtu fo ama ɔman no mu fam. Menyɛ sɔfo lewi. Woyɛ sɔfo. Na me ba me sɛ dɛn? Ɔsɔ wo ne ne yɛ adwene 100%. Ɛna ɔmo a ɔmo edi mi no mayɛ dɛn? Blast wɔ mo. Aha nti me me hu ade a general ayɛ mistake. Yɛte kurom ha. Mhm. General ka kyerɛ yɛn sɛ mhm. any idiot can go to court. Any idiot can go to court. What what about say? Yes. Kwasia bi bi wɔ court. Yes. Na yɛn na yɛ pere. Saa tam na ɔmo power ne kuta wɔ. Tie. Mhm. Yɛn na ne yɛ pere for yɛ pere sɛ ɔman no bɛyɛ din na court no mu nkɔ na asomdwe mba no. Yes. Ogyina simple edie na ɛsɛ sɛ any idiot can go to court. Sɛ wo wante ase a. Ɛna ɛnɛ deɛ any idiot can go to farm. Ɛnɛ deɛ wogyina sɛ ɛnyɛ ɔde ɔde fidi koraa. Nti nɛ deɛ any yes. idiot can go to farm. Let me land. Hɛ saa aranteɛ na demonstration ɔmo yɛ no ɔno na ɔka ho bi. Wakyɛ ɔno ɔyɛ NDC ni anaasɛ ɔyɛ ɔyɛ aranteɛ Ghana ni. Ɔyɛ Ghana ni. Ɔyɛ Ghana ni. Yɛn mpɛ sɛ NDC na NPP ni nko na ɛmɛ. Ɛyɛ Ghana fo na ɛyɛ campaign. That's the point. Wakyɛ ɛ part ɔmo yɛ campaign no. The faculty no. Na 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 ɛhefo na ɛyɛ faculty no. Akamba. Sedi Katia. Sami Gyamfi. Ana ɔmo kasa mafo yi. Bernard Mona. Bernard Mona. Na do Mona ɔno ɔsɛ ɔyɛ PPP. Obi a otimi kɔgye sika. Ɛwɔ Togo ɛkɔyɛ campaign ma Togo abɛ ɔyɛ Ghana ni. These people are telling say they are around Ghana. What nonsense is that? You see, let's be frank here. I'm not made a mistake. Me, baby, a agenda no, ebe to. Yes. Sɛ ɛnɛ deɛ ɛhu sɛ ɛya court wo kɔhwɛ sɛ any idiot ne kɔ sɛ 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 ebi ni. Ɔsi any idiot can go to court and now no any idiot can go to farm. Sɛ sɛ mu a yɛn ti a ɛna ɔmo ka kyerɛ sɛ sɛ Ghana ayɛ hyia fa fa papa da kuro kɔ ne nyɛ ma yɛ ɔmo yɛ mu masa masa masa. NPP fo nso yɛ bi saa o. O tie mi. NPP fo yɛ the same thing bi. Ne nyɛ ma yɛ mu yan. NPP fo nso yɛ bi the same thing. Emu ayɛ hyia. Tukɔ tukɔ. NPP fo yɛ bi. NPP fo yɛ bi. NPP fo the same thing. Ɛnti ɛbɛka sɛ NPP fo ayɛ bi. NDC fo ayɛ bi. Nti sɛ sɛyi no. We are tired of these parties. Yes, and you hear new party. That's it. Ɛnu deɛ ɔka deɛ mu na ɔyɛ adi ba take ɔmo nko adi a. Ɛsɛ du nkɛtɛ ɔ right sɛ ɔtumi kana deɛ. Ɛna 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 sɛ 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 court. Sɔfo yɛwɔ hɔ a na ase di nkatia wɔn abrɛ so no mhm. ɔno aba sɛ any idiot. ayi mete ayi mete. Unu sɛ unu sɛ unu sɛ sɛ wo na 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 wo fo akɔto so a wo yɛ idiot. o mi deɛ dɛbi mi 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 deɛ ɔkan no wankasa yie wɔ hɔ ɛna asɛm a ɔkan yɛ so ɔnkasa mistake. O deɛ nie. Ɛna mi sɛ sɛ yɛn a yɛn a na yɛ fo akɔto so no yɛ kwasiafoɔ. Maame nka asɛm kyerɛ o. O deɛ mɛlande o yɛ yɛ bɛ de point. O ni sɛ nkwasiafoɔ. NPP fo ka deɛ kyɛ saa. NPP dabi o. Ɔmo mienu nyinaa ɔmo mienu nyinaa mipatɔ mipatɔ. Ɔmo mienu nyinaa asɛm a waka no. Waka mi nka sɛ ɔkasa yie ne kasa ɔkasa yɛ. Ɛkɔsɛ wayɛ wayɛ dɛ. Wayɛ mistake. Ɔyɛ mistake biara. General Mosquito adi nka ɔmo wɔ power na ɔsɛ any idiot can go to court. Yes. Ɛna nɛ ɔkɔ opposition. Ɔkɔ opposition. Ɛna obi so de awɔ ne sɛ any idiot no betumi akɔ fa. Nti sɛ nka me de me ho sɛ nka yɛ tit for eh, tit for tat sɛ. Na panin a pàtó ɛsɛ. Ɛdɛ baabi a efiri pie na ame. Ah ɛdɛ bi ɛdɛ. Religious body. Ɔno mani haw mani haw. Ɛsɛ ɛsɛ katia ne ɛne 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 ɛyi ɛ ɛ ɛ kò sɛ wɔ hɔ na ɛpanin. Mɛka sɛ akɔ esi edi nkatia. Mo ogi sɛ mo the panin. The respect itself it is respect is reciprocal when you start on national TV. Didi atɛm Ghana fo atɛm. Na sɔ dɛm. Aka kyerɛ sɛ sɛ wɔn sɛ sɛ ayɛ nea koko ah na bàkyɛw bàkyɛw ɛ ɛ afɛgya ɔyɛ fa. Ɔwɔ akurase. Ɔyɛ dɛ. Ɔyɛ fu. Nti sɛ papa kasa ne bɔ ne sɛn. Nti nso kɔyɛ afuo. But yo, maame nka nsɛm bi wɔ ha. O papa, papa tie, papa so tie me. Meti wa sie wɔ deɛ ɔka mu. Papa so de tie me. Afɛgyan ɔyɛ fa. Ɔyɛ afuo. Ɔyɛ ɔyɛ afuo ɔyɛ bono. Na bono. Mo. But ɔsi katia afɛgyan obi ka sɛ ɔnkɔ afuo. Dabi. Ɔno na ɛkɔ yɛ. Ɔwɔ sɛ lɛsɛ na obi adɔ sɛ ɔkɔ. Sɛ ɛsi yɛ no, ebi yɛ dɛ fi sɛ Afagyan ɛyɛ ne kurom ni ɔyɛ fo ɛna aboa aman no. Sɛ emu ɔhye ma ɔde a ɔyɛ fo. Yɛn nso kora tie yɛn nso kora so the same agenda no. Yɛsɛ Ghana mpanimfoɔ no wɔn nkɔ yɛ fuo ma yɛn nkɔ yɛ wɔ north. Ɛkwan efie ɛ the so much vast land ɛda hɔ. Sɛ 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 papa yi kasa ɔni ka sika a ɔnya no bu dam blocks baako tata na baako five cedis block baako ɛnɛ kɔ ɛsɛn. Ɛyɛ ɔno n'adwuma wo na yɛ kya ɔde yɛde maa no contract ɛdá tie. Ɛne de de mɛ nfa ɔno ma. Oh. Ɛnfa ma. If you if you want us to go there, you, you, you go there. Ɛnfa ma. Ɔba party. Ɛnfa ma. Yehu no. Ɛnfa ma. Wohu no. Ɛnfa ma. Ɛnfa hɔ ma. Ɛnfa hɔ ma. N'ano yɛ yɛ a fɔ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ deɛ owu yɛ sɛ John wɔde Ghana forest akoma no ɔfɔ ase ɛnfa hɔ ma ɔno deɛ ɔman no yɛ adwuma ne mpakyɛw mesi ma ɔnfa saa asɛm ne ma mu ɔne mfirim. Sɛ asɛ mpanimfoɔ no wɔn wɔn nyinaa no both angle NPP NDC wɔn nyinaa gye wɔn di ehwɛmɔ wɔn di ehwɛmɔ nkasa wɔn yɛ di ehwɛmɔ. Meka kyerɛ me nua baa Me nua bɛɛma a wohwɛ me mesrɛ mesrɛ wo sɛ yɛkɔ sɛ yɛkɔto aba a yɛn forget NPP ɛne NDC meda ase yɛnkɔ for an independent candidate ne yɛnkɔ sɛ ɔno so nhwɛ because wei mu wei mu no yɛasɛ ɔmo nyinaa hwɛ yɛn ho ɔmo yɛ nwura ɔmo nyinaa IMF no na obiara de yɛkɔ ɔmo de yɛkɔ yɛ obiara ni ɔde mi yɛkɔ ɔmo ayɛ wei si IMF nyɛ Wei si IMF nyɛ bɛɛ wei de akɔ wei so de akɔ sese now na yɛ wɔn Ghana ɛnɛ dua yɛ yɛ kan Ghana yɛ kɔ IMF ɛnɛ dua yɛ kan yɛ bɛ kyerɛ kwan yɛ bɛ di sika time yɛ bɛ da nkurɔfoɔ a wɔsɛ yɛ employ mu so wɔn a wɔnte borɔfo no IMF no wɔnte aseɛ no mekyerɛkyerɛ o yɛ bɛ kyerɛ wɔ sɛ aban graduate wie sukuu a sese sika ni hɔ a employ wɔn mu wɔn ntena fie ebi yɛ 2 years ansa na wafa nkurɔfoɔ foforɔ. Baabi a yɛaduro now no, afei na ahokyerɛ no ɛbɛyɛ kɛse. Sɛ mo nim a, baabi a yɛaduro no. Deɛ Nana Akufo Addo de aduro no. Baabi a Nana Akufo Addo aduro no. NDC soso deɛ kɔ wura hɔ. Wɔn deɛ kɔ hɔ bi. Ɛnna mɛ sɛ mo obi ahunu sɛ ɛnyɛ Nana Akufo Addo nko ara na deɛ wura hɔ. NDC kɔ hɔ. Wɔn nso yɛ complain no, wɔn nso deɛ kɔ. But the most part a meyɛ very disappointed ne sɛ waka sɛ hɔ nyɛ. Wode kɔ hɔ a only failed government. ɛna ɔmo kɔ IMF na now no yakɔ IMF a it tells you say now no automatically NPP government no has failed us. Apostle. Ɛno ɛno na na meka no sɛ ma me nua mfa nkɔ hɔ because wiase no yɛn nia yɛn nia yɛbɔ brɛ yɛ obi ani afi obi ahunu adeɛ yɛmpam nkurɔfoɔ wɔ mmienu mfiri hɔ yɛmpam NDC ɛne NPP mfiri hɔ ne yɛmpɛ kɔntɔkorɔ bi a wɔn n'ani abere a ɔbɛba bɛyɛ Ghana yie na ɔbɛfa Ghana nyɛ ne yie. Abɔsɔ ɔmo abɛka sɛ ɛɛ elevi yi a yɛba yɛ nim sɛ ɛyɛ hope akɔtumi elevi ɔmo sisi sika bi yɛ mfiri mu. Ɛnde elevi deɛ sɔfo ɛgya. Ɛna ɔmo nya ne nie sika saa. NDC fo na ma. Sɛ elevi no sika ma ɔmo ɔmo nyi mfiri mu ne nie sika na ɔde roto no na ɔmo bɛgye a roto no apɔso nti aburokyi a sɛ wɔn sɛ ɔtu kwan akokɔ ama na ne ade ade nti aburokyi a wokɔduru baabi a yɛayɛ card wode faa so a na ate ticket ama ne kɔ no nti yɛn mpanimfoɔ ɔmo kɔ ɔmo hu bi ana. Corruption no deɛ, man of God, you can never erase corruption from Ghana politics. Me nua baako firi akwantuo mu ɔkɔdii just 3 months wɔ America. Ɔsɛ me nua sɛ maa meduru anka menim sɛ mpanimfoɔ no mu ko yɛ saa. Wɔse sɛ buroni ka kyerɛ 2 minutes a sɛ train na ɛba 2 minutes kɛn ne gyina hɔ nti buroni the word a ɔmpɛ yɛ "I'm sorry" ɛni ne bukum bɛ Ghana ha na sɛ "I'm sorry" na ɛyɛ. Agya, mekɔyɛ program ɛwɔ Johannesburg, South Africa, last 2 years. Menya puppet epita fɛ na me nwosara ba. In the name of Jesus, out, out, bɛteɛ dɛm hyɛ fam. Adɛn? Time aso na medi dɛ ɔmo mia ade bi so asɛ get. Ɔbɛyiwa. Ɔmo de kaa ɛhyɛ ba se akwa sɛ sɔfo ɔde go to the house, you come back to the phone that, that time is up. Yes, South Africa. Te sɛ 1 minute a 1 minute. Na afei na Ghana ni mekɔ kyerɛ sɛ me nwosara. Mɛ preach ma wɔn sɛ mɛ preach afei bi wie na mɛ bɔ deliverance ɔmo ani agye na afei mekɔ kɔ kɔ pulpit ɛka nsa ɛkasa mɛ fɛ obi ahyɛ ne nkɔm. Yo man, please come. Na ma se de wɔkɔ. Na de mekɔ rrrr ne me pulpit na sɛ ɔ mehyia ɔmo wɔ abɔnten. Ɛkyerɛ sɛ mmara yɛ adwuma, time ne yɛ adwuma. Ɔman a mmara ne time yɛ adwuma no, ɔman ne kɔ so. Yɛ deɛ aha no. Nka time no nka afei na program ne bɛyɛ dɛ. Let's oh, what is it? Powerful. And I'm praying say one day Yes you get there. This year I'll be, I think I'll be in the one of the countries. But then make a few days we can have. Deɛ na ti a meka saa ne sɛ Ghana ha nka mmerɛ akeyɛ afei na nka adwuma ne bɛyɛ dɛ kɔbɛtena. Afei na me me ba yi oil na ma de me de gu wɔn so a na Anointing wɔn mu. abu kom coach out. Come out. Me me yi mi sɛ yɛ bɛ fɛ baako bɛ nua. Machine de wokɔ. Ɔbɔ so wo na ahyɛ fam hɔ. Sɛ wɔn akɔ so a mesi yɛ na asa akɔ sɛ yɛ no akasa grass no ɛyɛ normal saa na bɛ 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 gyina no menyina yie megyina earthquake so ɛho adeɛ no time yɛ adwuma hɔnom. Adwene no yɛ sɛ adwuma. Nyankopɔn ammoa yɛn na ɔman yi ɛntumi amfa ntoma pɛpɛ mfira man of ɛ Ghana can work within one year sɛ ɔmo gyae excess spending. Ɔkyena Monday yɛ ba a yɛbɛkyerɛ how Ghana must spend within 9 Yes, Monday mesi mu nhyɛ apagya on morning show yɛbɛkyerɛ how Ghana must spend. Must spend na ɔman no yɛbɛtumi aso sɛ ni ama ɔman Ghana ayɛ yie. How Ghana kwan yɛ wɔ sɛ yɛfa so spend yɛbɛ yɛ. Apɔ baako nie sɛ wode military government ba a, he will cut the ministers excess. Yes, ɔbɛtwa bebree. Afa four five ministers na afa nti ama yɛ nia me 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 sɛ bɛ champion sɛ Kennedy anaasɛ obi a ɔyɛ Ɔbɛgyina eligible kɔntɔnkorɔ. A ne ho ne asɛm no, let's vote for nipa nyini one obiara mɛ ne campaign maa no. Obiara nyɛ no na ayi. Ne biribiara ma ano abɛka sɛ woboa me nti wɔsɛ kyenkyen abaefo. Ɛna sɛ ɔba a, they must join certain department together. Ɔde aseɛ na youth and sport no ɔmo team na ɔmo yɛ no ministry for youth and na sport deɛ aba. Ano aho. Sɛde bɛyɛ a atɛnse bɛba. Bɛgbɛ yɛ biribiara. Kɔsɛ Obiara bɛtumi ayɛ youth no- n'adwuma. Na yɛapɛ Youth no bebree. ministry for work. Yɛsɛ bi yɛ labour ɛno egu ɛyɛ adwuma. Ɛnyɛ labour hɔ no ana labour ayi hɔ no. Maame na deɛ ɛyɛ adwuma Hɔ deɛ nti sɛ yɛpɛ sɛ ɔmo ɔmo yɛ ɔsi yɛ create only 10 ministries pɛ of which Monday mede saa 10 ministries na bɛ create na Bɛ create. bɛbrɛ Ghanafoɔ. Monday. Apagya Monday haa nneɛma a ɛbɛpie Ghana Ghana ka ɔbɔfoɔ I stand on your TV sɛ yes. Ghana can work sɛ yɛ kate excess spending yes. na yɛ mma yɛ ne bere Ghana can work. Ghana can work sɛ yɛ kate down excess spending a. Mi deɛ ɛna mi sɛ bi yɛ nana do ba yɛ nam sɛ bi yɛ sa na ɔbɛ yɛ o. Ah bɛtɛ ɔno kɔ adɔ bɛ adi. Ɔsɛ ɔba kaa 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 kɔ adɔ ɔne kaa. Kaa deɛ papa mi nyina bi sɛ mi de kaa yɛ dɛ ɛso sɛ deɛ. Ɛnɛ this time no de you papa yi fo yɛ yɛ brɛ o. Kafo ɛ ɛ bɛ yɛ fɛn si nyɛ kɔ yɛ sa ɛnɛ. Kan last word na awɔ so so kan last word na. Me deɛ yɛ asɛm a ɔka kura abɔ mu pusa mehu deɛ menka biom. Yɛmfa nkyia ma ahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛn ɛwɔ ɔbɔfoɔ legend ɛne OB4GH. Ɛna ahwɛ nso sɛ wobɛbɔ mmɔden ahwɛ na wahyɛ ama obi nso ahwɛ bie. Ɛno yɛ adeɛ bɛboa wo. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dwumadie bi a yɛdie biara no wo nso de ho bɛhyɛm bie. Dwene ɔman ho Ghana man ɛyɛ wawo dea. Mepa kyɛw yɛfa kɔ na wei sɛ so sɛ wopɛ sɛ wobɛsɔ yɛ dwumadie yi asene a ebia woyɛ dwuma kuo ebia moyɛ kuo bi a moabia a mopɛ sɛ mokɔ motrɛ yɛ kɛseɛ wobɛtumi abɛsɔ dwumadie yi asene na waboa na dwumadie no nso atumi atu mpɔn ebia na wabie stores bi wode nneɛma bi firi aburokyire ba bɔ wɔn abra na bɛbɔ dawuro wɔ ha na ha deɛ obi fɔ gyi. Waka store deɛ a na kyerɛ sɛ mmea meka sɛ atade a ɛhyɛ me deɛ ɛɛ na kyerɛ sɛ baabi a efiri ba no deɛ wohu obi fɔ GHTV na afrɛ me a mese baabi a mede bɛkɔ no ha no atade na ɛhyɛ me no wei nyɛ deɛ wobɛsi ama na abɛtwetwe o okay wei no ɛyɛ aburokyire deɛ wei wobɛsiesiesiesie Wei efiri buroni kurom o. buroni kurom humi na bɛgye wo deɛ wohyɛ trouser hyɛ me a wohu sɛ correct one ɛnyɛ yɛ anomfoɔ a bɛni ayɛ boutique Pentima me ntɔ. pentima me ntɔ mm. dabi dabi bra na bɛgye correct one mɛ abere abere pɛm mɛgye ne number no na yɛde agu screen no so na wo a wopɛ biribiara no wode just contact that number na nya correct t-shirt wode hyɛ na wopia ne ho sɛ ɔyɛ guy level apostle fa last word so kɔtɔ ɛdɛ kisa ase Mekyia ɔbɔfoɔ ɔne ne wife. Ɛyɛ ɛna ahɔhoɔ ba fie a ɛsɛ na ɔba fie. Mate sɛ kitchen hɔ ehuru fuo no akɔ so na pɔ bi nso na mekyia no. Afei me ara m'abusua ɛɛ me maame ɛndɛ ɔfrɛ mi sɛ ɛyɛ a me ba me nto mbo. Maame Hana sɛ Kofi wokɔ ayɛ ato bo na ano ɔden nyɛ so bɛn dɛ ɔma no yɛ nti na me ho kɛne maame Tina ɛna me mma no Brempɔn Azepa ɛna ntaade no so ɛfiri hɔ ara na ɛba ntaade no yɛ me me correct one me wife na de ba nti no nti wa wopɛ biribi a wohu apostle a apostle bɔ nɔmba me time no ɔbɛ nɔmba no yɛ 0244 yes 633 yes 095 yes mo bi na 0244 633 095 wofrɛ apostle a ɔne ne wife deɛ ɔmo yɛ honam baako nti wofrɛ no a correct shirt sei no ɛnyɛ yɛ anom deɛ no a wosi baako mmienu a na ano adɛgɛdɛgɛ no wobɛhyɛ ama wɔn sɛ wahyɛ ataade apostle wawie nkyɛn na Ah, na mefa so akwanya so invite obiara a ɔhwɛ yɛ sɛ ɛkyena nyame bɛ ne week yes ɛyɛ 9th July yes eh, Worldwide Evangelical Seminary yes yɛ yɛ 26 graduation ordination yes generation na anyame adom a na sɛ asɔfofoɔ no de mo mo saa de bi eh, bɛka so 2000 plus eh, yɛ 2009 2009 nti ɛnɛ eh, Saturday no ɔmo yɛ 10 10 na sɛ sɛ 2019 Allah Allah na yɛhwɛ sɛ awurade adom a the following month nso yɛwɔ bi wɔ nti obiara wopɛ ba wɔ school deɛ ɛɛ wobɛtumi aba worldwide evangelical seminar wopa just google or, yes. from your phone yes. you pick our contact you can come to school yes. afei nso ɛɛ me nua ɛɛ nyankagya ɛka sɛ wɔn a ɛpɛ sɛ sponsor program no in fact ɛyɛ ɛyɛ yɛn priority ɛyɛ ade kɛseɛ paa sɛ nnɛ nka ebɛnya sɛ bɛba mahama yɛbɛtoa mu ama yɛbɛtoa mu na yɛapɛ bi ama ɛɛ tv no na sɛ tv no nyini a ɛhɔ na wobɛte nsɛm bi sɛ yi o wohu asɔfo a ɛyɛ real political show no ɔmo yɛ no real na ɛtumi aboa dabi yɛka yɛka ɔma no adwene akyerɛ wo ne ne nyɛma adwene akyerɛ wo nti obiara mmra ɛmbɛ support yɛn na mehyira mo god bless you shalom na mehyira obiara deɛ ne na wobɛkyɛ ayerɛ anaa. Eh, ma me nkyia no deɛ ma me nkyia no. Eh, ma me nkyia no. Oh, ma me nkyia no. Nyame adom atamfo yi ankasa. Mante yɛ wuram yɛ atamfo. Onyanka agya Awurade akyɛ me wɔn yi aka deɛ ɔde ma me dada no ho. Na sɛ me me mfie no nso te. Me wuo no time na ɛbɛn but me di 120 years. Nti ɛne ɛwɔ adwuma yɛ. Na me ba kɔnya wei sɛ nso nkyia me yere ne God is powerful church members nyinaa. Awurade nka obi biara. Awurade nka obi biara ho deɛ na sɛ nso mekyia adɔfoɔ ne mayere abusuafoɔ nyinaa. God bless you. Ɛna ɔkyia Pɔbi a ɔgyina camera n'akyi so bɔ adwuma no. Nyame nhyira me nua Pɔbi wayɛ adwuma no nyinaa. God bless you. Na dasɛ na mobɛte yɛn nka. The name still remain ɔbɔfoɔ baako. Me ne Apostle Dr. Louis Aboagye of Worldwide Evangelical Seminar and Prophet Nyanka Agya of God is Powerful Ministry. Thank you and God bless. Bye bye.